Dwom ohani dunkron Awurade mmra. Nhyira wona wan kwan yepe na wonante sɛdeɛ Awurade mmra kyerɛ. Nhyira wona wɔkora na hyɛdeɛ na wofiri wɔn akoma nyinaa mu hwehwɛ no. Wɔnyɛ mfomsoɔ biara na wɔnam n'akwan so. Wɔayɛ nkyerɛkyerɛ pa ato hɔ a ɛsɛ sɛ wɔdi so pɛpɛɛpɛ. Ao, sɛ m'akwan bɛyɛ tee sɛdeɛ wohyɛ nsɛm no teɛ. Sɛ mehwɛ w'ahyɛdeɛ no a, ɛneɛ anka m'anim ngu ase. Mede akoma a emu teɛ bɛkamfo wo ɛberɛ a mesua wo mmara a ɛtene no. Mɛdi wo hyɛ nsɛm so na nnya me koraa. Awurade mmara ho sitie. Aberanteɛ bɛyɛ dɛn na n'akwan ho ate. Ɛsɛ sɛ wɔdi w'asɛm so. Mede m'akoma nyinaa hwehwɛ wo. Ma memma ne mfiri wo mmara nsɛm ho. Mede w'asɛm asie m'akoma mu sɛdeɛ menyɛ bɔne ntia wo. Ao Awurade, nkamfoɔ wɔ wo. Kyerɛkyerɛ me wo ɔhyɛ nsɛm. Mede m'ano ka mmara a ɛfiri w'anomu nyinaa. M'ani gye sɛ medi w'ahyɛdeɛ so, te sɛdeɛ obi ani gye ahonya bebree ho no. Medwendwene wo nkyerɛkyerɛ ho na mehwehwɛ w'akwan mu. M'ani gye wo hyɛ nsɛm ho na mentoto w'asɛm ase. Awurade mmara mu ahotɔ. Yɛ ɔsomfoɔ yie na matena ase adi w'asɛm so. Bue m'ani na menhunu anwanwadeɛ a ɛwɔ wo mmara no mu. Meyɛ ɔnanani wɔ asase so. Mfa wo mmara nsɛm no nhinta me. Me kra tɔ baha ɛberɛ biara wɔ wo mmara ho anigyina nti. Woka hantamfoɔ anim, wɔn a wɔadome wɔn na wɔma ne firi wo mmara nsɛm ho no. Yi kasatia ne animtiabuo firi me mu, ɛfiri sɛ medi w'ahyɛdeɛ so. Ɛwom sɛ sidifoɔ hyia di me ho nsekuro, nanso wo somfoɔ bɛdwendwene wo hyɛ nsɛm ho. W'ahyɛdeɛ yɛ m'anigyedeɛ na ɛyɛ me fotufoɔ. Awurade mmara so die ho bɔhyɛ. Wabrɛ m'ase ma meda mfuturo mu. Kyerɛ me kwan sɛdeɛ w'asɛm no teɛ. Mesisii m'akwan na wogyee me so. Kyerɛkyerɛ me wo hyɛ nsɛm. Ma mente deɛ ɛwɔ wo nkyerɛkyerɛ mu ase, na mɛdwendwene w'anwanwadeɛ ho. Awerɛhoɔ ama me kra atɔ baha. Hyɛ me den sɛdeɛ w'asɛm no kyerɛ. Yi me firi nnaadaa akwan so, na fa wo mmara so dom me. Mafa nokorɛ kwan no so. Mede m'akoma adi wo mmara akyi. Ao Awurade, mekura wo nkyerɛkyerɛ mu denden. Ma m'anim ngu ase. Mɛtu mmirika wɔ wo mmara nsɛm kwan so, ɛfiri sɛ woama m'akoma atɔ me yam. Nteaseɛ ho mpaebɔ. Kyerɛkyerɛ me, Ao Awurade, na menni wo hyɛ nsɛm so, na mɛdi so akɔsi awieeɛ. Ma me nteaseɛ na mɛdi wo mmara so, na mede m'akoma nyinaa bɛdi so. Kyerɛ me wo mmara nsɛm kwan no, na ɛhɔ na mɛnya anigyeɛ. Dane m'akoma kɔ w'ahyɛdeɛ ho, na ɛmfiri pɛsɛmenkumnya ho. Yi m'ani firi nneɛma hunu ho, na kyerɛ me kwan so sɛdeɛ w'asɛm teɛ. Di ɛbɔ a wahyɛ wɔ somfoɔ no so, na wasuro wo. Yi animguaseɛ a ɛbɔ mu hu no firi hɔ, ɛfiri sɛ wo mmara yɛ papa. M'ani agyina wo nkyerɛkyerɛ no. Kyɛ me nkwa wɔ wo tenenee mu. Awurade mmara ho ahotɔsoɔ. Ao Awurade, ma wo dɔ a ɛnsa da no mmra me so. Wo nkwagyeɛ no sɛdeɛ wo bɔhyɛ no teɛ. Afei, mɛbua deɛ woyi me ahi no, ɛfiri sɛ mewɔ w'asɛm mu ahotɔsoɔ. Nyi nokwasɛm no mfiri m'anom, ɛfiri sɛ m'anidasoɔ wɔ wo mmara mu. Mɛdi wo mmara so ɛberɛ biara akɔsi daa apem. Mede ahofadie bɛnante, ɛfiri sɛ mahwehwɛ wo nkyerɛkyerɛ. Mɛka w'ahyɛdeɛ ho asɛm wɔ ahemfo anim, na m'anim ngu ase, ɛfiri sɛ m'ani gye wo mmara nsɛm ho na medɔ no. Mede anidie ma wo mmara nsɛm a medɔ no, na medwendwene wo hyɛ nsɛm ho. Awurade mmara no mu ahotosoɔ. Kae asɛm a waka akyerɛ wo somfoɔ, ɛfiri sɛ woama me anidasoɔ. Mawerɛ kyekyerɛ wɔ m'amanehunu mu ne sɛ wo bɔhyɛ kyerɛ me kwan so. Ahantamfoɔ bu me animtia bebree, nanso menane mfiri wo mmara ho. Ao Awurade, mekae wo tete mmara no, na menya awerɛkyekyerɛ wɔ mu.
abufuo hyɛ me ma ɛsiane amumuyɛfoɔ a wɔapo mmara no nti. Wohyɛ nsɛm yɛ me dwom kiban wɔ baabiara a mesoɛ. Ao Awurade, anadwo mekae wo din na medi wo mmara so. Yei ne adeɛ a meyɛ da biara, medi wo nkyerɛkyerɛ so. Ahofama wɔ Awurade mmara so die mu. Ao Awurade, wo ne me kyɛfa. Mahyɛ bɔ sɛ medi wo nsɛm so. Mede m'akoma nyinaa ahwehwɛ wo. Hu me mmɔbɔ sɛdeɛ ɔbɔhyɛ no teɛ. Madwene m'akwan ho na madane m'anammɔntuo akyerɛ w'ahyɛdeɛ. Mɛyɛ ntɛm, mentwentwɛn sɛ medi wo mmara nsɛm soɔ. Ɛwom sɛ amumuyɛfoɔ de ahoma kyekyere me, nanso me werɛ mfiri wo mmara. Ɔdasuom, mesɔre de w'aseda ma wo, wo mmara a ɛtene nti. Meyɛ wɔn a wɔsuro wo nyinaa damfo, wɔn a wɔdi wo nkyerɛkyerɛ soɔ nyinaa. Ao Awurade, w'adɔeɛ ahyɛ asase so ma. Kyerɛkyerɛ me wo hyɛ nsɛm. Awurade mmara so die ho mfasoɔ. Wo ne wo somfoɔ ani no yie sɛdeɛ w'asɛm teɛ. Ao Awurade, kyerɛkyerɛ me nimdeɛ ne atemmuo pa, ɛfiri sɛ mɛgye wo mmara nsɛm no adi. Ansa na mebɛhunu amane no, mefom ɛkwan, na seesei deɛ medi w'asɛm so. Woyɛ, na deɛ woyɛ nso yɛ. Kyerɛkyerɛ me ɔhyɛ kwan. Ahantanfoɔ de atorɔ afɔre me ho, nanso mede m'akoma nyinaa di wo nkyerɛkyerɛ so. Wɔn akoma yɛ den na wɔnni tema, nanso m'ani gye wo mmara ho. Ɛyɛ sɛ mehunu amane sɛdeɛ mɛsua wo hyɛ nsɛm. Mmara a ɛfiri w'anomu no som bo ma me sene dwetɛ ne sikakɔkɔɔ mpempem. Nokorɛ a ɛwɔ Awurade mmara mu. Wo nsa na ɛbɔɔ me na nwonoo me. Ma me nteaseɛ a mede bɛsua wo mmaransɛm. Sɛ wɔn a wɔsuro me no hu me a, ma wɔn ani nye, ɛfiri sɛ mede m'anidasoɔ ahyɛ w'asɛm mu. Ao Awurade, menim sɛ wo mmara tene, na nokorɛdie mu na woatwe m'aso. Ma w'adɔeɛ a ɛnsa da nkyekyere me werɛ, sɛdeɛ ɛbɔ a woahyɛ wo somfoɔ no teɛ. Ma w'ayamhyehyeɛ mmra me so, na menya nkwa, ɛfiri sɛ m'ani ka wo mmara ho. Ma hantamfoɔ ani nwu wɔ bɔne a wɔyɛɛ me, nanso mɛdwendwene wo nkyerɛkyerɛ ho. Ma wɔn a wɔsuro wo no mmra me nkyɛn, wɔn a wɔte wo mmara ase no. Ma m'akoma nya bimbuo wɔ wo hyɛ nsɛm ho, na m'anim angu ase. Ɔgyeɛ mpaebɔ. Wo nkwagyeɛ ho anigyina ama me kra atɔ baha, nanso mede m'anidasoɔ ahyɛ w'asɛm mu. Mahwɛ wo bɔhwɛ anim ama m'ani abu. Meka sɛ, da bɛn na wobɛkyekyere me werɛ? Ɛwom sɛ mete sɛ nsakukuo a ɛsɛn wisie ano deɛ, nanso me werɛ mfiri wo hyɛ nsɛm. Wo somfoɔ ntwɛn nkɔsi da bɛn? Da bɛn na wobɛtwe wɔn a wɔtaa me no aso? Ahantamfoɔ tu amena de asum me fidie a ɛne wo mmara bɔ abira. Wo mmara nsɛm nyinaa mu wɔ ahotɔsoɔ. Boa me, ɛfiri sɛ nnipa teetee me kwa. Ɛka kakraa bi na wɔyi me firi asase so, nanso menya wo nkyerɛkyerɛ so die. Kyerɛ me ɔkwan so sɛdeɛ w'adɔeɛ teɛ, na mɛdi nkyerɛkyerɛ a ɛfiri w'anomu no so. Awurade mmara mu gyidie. Ao Awurade, w'asɛm no tim hɔ daa, ɛgyina hɔ pintin wɔ sorosoro. Wo nokorɛdie kɔ so wɔ awoɔ ntoatoasoɔ nyinaa mu. Wode asase sii hɔ na ɛtim hɔ. Wo mmara wɔ hɔ bɛsi nnɛ, na nneɛma nyinaa som wo. Sɛ m'ani anka wo mmara no ho a, anka m'amanehunu akum me. Me werɛ mfiri wo nkyerɛkyerɛ no, ɛfiri sɛ ɛno so na wonam akyɛ me nkwa. Gye me nkwa, na meyɛ wo dea, na mahwehwɛ wo nkyerɛkyerɛ no. Amumuyɛfoɔ atwɛn sɛ wɔbɛsɛe me, nanso mɛdwendwene w'ahyɛdeɛ ho. Mahunu sɛ pɛyɛ nyinaa wɔ deɛ ɛkɔpem, nanso wo mmaransɛm no nni hyeɛ. Awurade mmara ho ɔdɔ. Ao, medɔ wo mmara no, medwendwene ho ɛda mu nyinaa. Wo mmaransɛm ma mehunu nyansa sene m'atamfoɔ, ɛfiri sɛ ɛwɔ me nkyɛn daa. Mewɔ nhunumu sene m'akyerɛkyerɛfoɔ nyinaa, ɛfiri sɛ medwendwene w'ahyɛdeɛ ho. Mewɔ nteaseɛ sene mpanimfoɔ, ɛfiri sɛ medi wo nkyerɛkyerɛ so.
me mane mfiri wo mmara ho ɛfiri sɛ wankasa na wakyerɛkyerɛ me wo nsɛm yɛ me dɛ ɛɛdɛ tene ɛwoɔ wɔ m'anum menya nteaseɛ firi wo nkyerɛkyerɛ mu enti mekyerɛ kwanbɔne biara Awurade mmara yɛ kanea wasɛm yɛ me nan ase kanea ne m'akwan so hann maka ntam ahyɛ mu kena sɛ mɛdi wo tenenee mmara no so mahunu amane bebree kyɛ me nkwa ao Awurade sɛdeɛ wasɛm teɛ ao Awurade ma w'ani nsɔ m'anum nkamfo a ɛfiri me pɛ mu na kyerɛkyerɛ me wo mmara ɛwom sɛ daa metoto me nkwa ase nanso me werɛ mfiri wo mmara amumuyɛfoɔ asum me fidie nanso memfom me mfiri wo nkyerɛkyerɛ ho w'ahyɛdeɛ yɛ m'agyapadeɛ afebɔɔ ɛma m'akoma anigye m'akoma yɛ krado sɛ ɛbɛhwɛ wo hyɛ nsɛm so akɔsi awieeɛ Awurade mmara mu bambɔ mekyiri nnipa a wɔn adwene yɛ wɔn ntanta na medɔ wo mmara wo ne me dwankɔbea ne me kyɛm mede anidasoɔ ahyɛ w'asɛm mu momfiri me so nkɔ mo nnebɔneyɛfoɔ na menni me Nyankopɔn mmara nsɛm so wowɔ me sɛdeɛ wo bɔhyɛ no teɛ na mɛtena nkwa mu ma m'ani da soɔ nyɛ kwa so me mu na menya nkwagyeɛ na ɛberɛ biara mɛhwɛ wo hyɛ nsɛm no wopɔ wɔn a wɔfom wo hyɛ nsɛm nyinaa na wɔn nnaadaa no yɛ ɔkwa woyi amumuyɛfoɔ nyinaa si nkyɛn sɛ dadebɛn enti medɔ w'ahyɛdeɛ wo ho suro ma me ho popo wo mmara abɔ me hu Awurade mmara no si tie mayɛ deɛ ɛtene na ɛyɛ pɛ nyaa me ma wɔn a wɔhyɛ me soɔ hwɛ ma wo somfoɔ no yie ma ahantanfoɔ nhyɛ me so mahwɛ wo nkwagyeɛ anim ama m'ani abu ɛhwehwɛ wo bɔhyɛ a ɛtene no wo ne wo somfoɔ ni no sɛdeɛ w'adɔyɛ teɛ na kyerɛkyerɛ me wo hyɛ nsɛm meyɛ wo ɔsomfoɔ ma menhunu mu na mate w'ahyɛdeɛ ase ao Awurade ɛberɛ aso sɛ woyɛ biribi worebu wo mmara so ɛsiane sɛ medɔ wo mmara nsɛm sene sikakɔkɔɔ anaa sikakɔkɔɔ amapa na medwene sɛ wo nkyerɛkyerɛ nyinaa yɛ nti mekyiri ɛkwanbɔne biara pere sɛ wobɛdi Awurade mmara so w'ahyɛdeɛ yɛ nwanwa enti medi so wo nsɛm ase teɛ ma hann na ɛma nketewa nya nteaseɛ mebue m'anum na megu ahome na m'ani gyina wo mmara asɛm dane w'ani hwɛ me na hu me mmɔbɔ sɛdeɛ woyɛ daa ma wɔn a wɔdɔ wo din no tutu m'anammɔn sɛdeɛ w'asɛm no teɛ ma bɔne biara nni me so gye me firi nnipa nhyɛsoɔ mu na madi wo nkyerɛkyerɛ so ma w'anim nhyerɛn wo somfoɔ so na kyerɛkyerɛ me wo hyɛ nsɛm nisuo dware me sɛ asutene ɛfiri sɛ nnipa nni wo mmara so Awurade mmara yɛ pɛ ɔteneneeni ne wo ao Awurade na wo mmara nso yɛ pɛ ahyɛdeɛ a woayɛ no tene ɛyɛ deɛ wonya mu ahotɔsoɔ paa abufuo ahyɛ me ma ɛfiri sɛ m'atamfoɔ bu wɔn ani gu wo nsɛm so wɔasɔ wo bɔhyɛ ahodoɔ no ahwɛ paa na wo somafoɔ ɔdɔ wɔn ɛwom sɛ menka hwee na memfra deɛ nanso me werɛ mfiri wo nkyerɛkyerɛ wo tenenee wɔ hɔ daa na wo mmara no yɛ nokorɛ ɔhaw ne ahohiahia aduru me nanso wo mmara nsɛm ma me ahosɛpɛ w'ahyɛdeɛ yɛ nokorɛ daa ma me nteaseɛ na manya nkwa ɔgyeɛ mpaebɔ ao Awurade mede m'akoma nyinaa mɛfrɛ wo gye me so na mɛdi wo hyɛ nsɛm no so mesu mefrɛ wo gye me nkwa na mɛdi w'ahyɛdeɛ so mesɔre anɔpahema na mesu pɛ mmoa mede me werɛ ahyɛ wo nsɛm mu m'ani gu so anadwo nyinaa na medwendwene wo bɔhyɛ ho tie me nne sɛdeɛ w'adɔyɛ no teɛ ao Awurade kyɛ me nkwa sɛdeɛ wo mmara teɛ wɔn a wɔhyehyɛ atirimuɔdensɛm no abɛn nanso wɔne wo mmara ntam ware ao Awurade wo deɛ wobɛɛ me na wo mmara nsɛm nyinaa yɛ nokorɛ mmerɛ bi a atwam no mesuaa w'ahyɛdeɛ a wode tim hɔ sɛ ɛntena hɔ daa no
mmoa ho mpaebɔ. Hwɛ m'amanehunu na gye me nkwa, ɛfiri sɛ me werɛ mfiri wo mmara no. Di m'asɛm ma me na gye me. Kyɛ me nkwa sɛdeɛ wo bɔhyɛ no teɛ. Nkwagyeɛ ne atirimuɔdenfoɔ ntam kwa aware, ɛfiri sɛ wɔnhwehwɛ wo nhyɛ nsɛm no. Ao Awurade, w'ayamhyehyeɛ yɛ kɛseɛ. Kyɛ me nkwa sɛdeɛ wo mmara no teɛ. Atamfoɔ a wɔteetee me dɔɔso, nanso memmane memfirii wɔn nhyehyɛeɛ ho. Mehwɛ wɔn a wɔnni gyidie no a, wɔn ho yɛ me nwunu, ɛfiri sɛ wɔnni w'asɛm so. Hwɛ sɛdeɛ m'ani gye wo nkyerɛkyerɛ ho. Ao Awurade, kyɛ me nkwa sɛdeɛ w'adɔeɛ teɛ. Wo nsɛm nyinaa yɛ nokorɛ, na wo mmara a ɛtene no to rentwa da. Nya ahofama ma Awurade mmara. Sudifoɔ taataa me kwa, nanso ɛyɛ w'asɛm nko ara na mesuro. M'ani gye wo bɔhyɛ ho, te sɛ obi a wanya asadeɛ kɛseɛ. Mekyiri nkontompo, na medɔ wo mmara. Mekamfo wo mprɛnson da biara, wo mmara a ɛtene no nti. Wɔn a wɔdɔ wo mmara no wɔ asomdwoeɛ mmoro so, na biribiara ntumi mma wo nsunti. Ao Awurade, metwɛn wo nkwagyeɛ, na medi wo mmaransɛm so. Medi w'ahyɛdeɛ so, na medɔ no yie. Medi wo nkyerɛkyerɛ ne w'ahyɛdeɛ so, na wonim m'akwan nyinaa. Mmoa ho mpaebɔ. Ao Awurade, ma me sufrɛ nnuru w'anim. Ma me nteaseɛ sɛdeɛ w'asɛm no teɛ. Ma me nkotosrɛ nnuru w'anim, na gye me sɛdeɛ wo bɔhyɛ no teɛ. Ma nkamfoɔ nhyɛ m'anom ma, ɛfiri sɛ wokyerɛkyerɛ me wo hyɛ nsɛm. Ma me tɛkrɛma nto w'asɛm ho nnwom, ɛfiri sɛ wo mmaransɛm nyinaa tene. Yɛ ahoboa bɛboa me, ɛfiri sɛ masɔ wo nkyerɛkyerɛ no mu. Ao Awurade, m'ani agyina wo nkwagyeɛ, na wo mmara yɛ m'anigyedeɛ. Ma me ntena nkwa mu na matumi akamfo wo, na wo mmara nso awowa me. Mafom ɛkwan sɛ odwan a wayera. Hwehwɛ wo somfoɔ, ɛfiri sɛ me werɛ mfiri wo mmaransɛm no.